Area na wo kan fa ni ti atwam bone to fa ma me beto so du ba bia odu ye no ti ko ba resa no na abusuana ma na kwan ama osi abusa ma ne yire no a okana ho asem ama omo de odwan pa otu adua ebeda ase ege se nyamwa bi no oni ho a abusua be fa ye de na abusa no a okan ye no na emba no so afa nti yo ye didi mo na no de ko ba se ni man ba ko ayire tifio na e ba me no e na ba no e de ko se ontu no otu no fifio ho na e ma ye be hu se efie no ne man se wo modia eye de osima na yire no da bi abusua de no ena na yire ne nso de wo ho sa enu ho na e ko mo a se mema num a mankotia na ye ketwa a wo mu wuja a wo ma ye japade na wokoware ya oba ni fiefo eye ne mano epre ejapade no bada roma oba na femu no omo wo he ye munana no eyire no papa bra ne ba na dada nyina na munim sese fie no mana ye omo adwene so omo fa da bi o nyina e nim se abusuan efie ni nkrata we nkrata no de Bram kakra. De omu ni se efie ne nkrata no ye ofa panyin baako na ebedi yade na nanu ewuye no ode ono na si na nam na kasa ne ne nyam nsoso no ye na ne te ase no o ka kire de yade ni ne se osre ne ma no ene ne na atena fie ho no ma besi sabro mo kola abre mina wo mi se wakwa kosi biama ne ma ne de nanso no obesre ye ofa ne se ma ontun kola na onfo mo nhye omyem ha san se ne ma ne mom de obewu obia no na je se abusua na ya fa ye dan eno na ese de tuo no nti tama wo mo nyina ewuye no ye na na ne wuye no na ye pa ye ofa panyin na ye dia de ne no oyare ye ma ne ma be fa no kokontuom asamre ko nyanya fit mate so eti akire na ye hu se wo mo nyina efiri mu nti ye de ne yenim se ye nuane wo mo ye no mo nyina aya ade ba ko ntinke ye ni oha obi a eti akire no mba be issue wel bi di kire se nana ye wel omo papa ye wel e de ama wo mo se efie no wachiche e de ama obi a sabra mo fam na efie ho ni padodo se ne te wo ma me de wo mo ne se nana ne te ase no na one ne yire ne ne ma na akanta efie nti na abusuan ntimi nko ho ada no wati asia sabra no man kofa sa asemu yamba me pa che de omunie me wo fa ba ko sole akokofa sa ba ho sem ban obi a bekoso bia na tim na oda ho me ankasa me ma me owo me sole tim ode me nana no kra ko court e ma methodist for mpanyimfo ne kokoyi asam ne ba fie se de bi ne wo fa wontimi na ntwema nso to mu ko siesie ne fie mprenu ne nyina amaka na papa ne di film nana no ye nana no o di film nti se wa film ne wanya akukudro na wonso wa ba mu wo nko ma me enya hwe uwu a wo pe uwu a meko na so no se nyame ento ne nsa frɛ me se metamu aso mingu ai tuma mo nana ne tiase mo ntimi ne na ntenta ye nana ne tiase ene ne de me kan se ye nana te se ma me ye de ye na yesusa ti ye nana ne tiase no ye ompanimfo no ntenta mate me da se eja me mo akwa ba tina fa ko mame me mo akwa ba na what you say me pa cho din de say e frɛ me kwaku antwi samuel sure ufri krobe so offenso asama mo kan no krobe ne wo but so no krobe adi no kreni bia pra na sa dan na ye dan na mo sakan me da wase eda no ye na manko atia no se na woka no ye na manko atia no wona kwachichi kro no ana wode onuam koye na onuam anche no mo free mu oni ye na ye fe na akosu akoko na ire no no na oni kwachichi kwaye no ye na no ye ode ye fo papa ti ye na no oni na dua koko ewo krom ho nyina se bi mama mfo betra ho na ye na no ebesi dan se na woka no na manko atia no ana esi ni dan ana ye na akoko no so sanse no ye ode ye fo nti no ono so je plot ho aso ameka nyina ho krata wa ha
ana nana kokono so esi ne de abosan na ofuro so di saa bra ye ne fiye ne nyina no ye papa mo na ehweda no so ema ye yabrewa no a ye na kokono ti bra panya manko atia efiri mu no ne dan a na wone ne ma atimu nyina wo ye wo ana wodi ne nana ye frɛ no nana agima ye frɛ no agiman mha wo akontum kakra wo ne kyerɛ sɛ ne dan odemu ayi ne peni asa no wode ma ne nana agiman no ana yenua ye bra ke wo so otia sei wono so omaame wama ne dan wo fie ho ana onua aye no fie ya ye kan mo asem ya omo wo dan wo omo wo dan wo me bra otia sei wono so ne omaame wama ne dan baako wada roma me ntwa wa no fie ne dan pon dodo sei fie no omo na mpo be ko be dumienu ena wo hwa wo nana ana wo papa yi mai omo wo dan dodo sei ne wo fie but omo mu edan enum ena mo nso mo wo bi ena yenso ye wo bi ye nana no wo nchemienu opanyine dia wo kan no kure wo mu sasa mo wo chefa wo fie ho bi yemnim se me wo fa ne me maame e wo bi wo ho samre ho na tim wo ho yantim ye da ma han mo dia ma han dodo sei mienu opanyine wo kasa wo sie yenum na den na we say de odi na ade na ye fe no ageman no wono ne dada odemu a ye peni asa na ode man no wo free papa ya busu wo munua wo na me pa cho no kure wo eno de ena de ahi bi ana wono so otiwe o maame na ye mienu ana ne wofa ye fe no kwakuta bi wono so o man baako pa cho miensan no so ye no kure sa ana baako no wofa so baako so won chere fe kwaku kan me pa cho ye no kure o kan de ne de mintimi nkyere na wati fie ho bi wono so wo odi amamu di amahai wa na de mahai wo mo abusuafo no na de amahai wo betima aboni pakro din a kire me de odi amahai me pa cho han kwaku kan no wofa ase mo na de amahai nti ye nya nan enum so we mienu Chairman Hall de see a can baako enti nine wo mo wo fio na ne ma owo mo no woni nye wode me na kokko na wo mo ye frɛ agya wusu ono so man baako wo enimu ana baako so frɛ kwa me bia frɛ so free old town ne ka akire no so man baako wo ana insia aka fio ana wo man na na mo mienu eye omo a wono mo trai omo somo ye enanafo ni so free fie ha efri nanafo no so free efi ayi me na mo ho ana se fa ha ye ho jo ne na mo no mo trai kokko no ye mo enanam ono so mo dan me ye rose ne dapa ono so mo che mo dan baako nansi aka fie ho no se eye kokko ye mo ade kokko emma edia aye ye ofamo omo so ye nkono ne se dan no so ka nsia ene wo ho nti omo no ti fie wo akopon so mo wuye nti ye ofa bi obewu bia no sanse se bi ye akamemu no bema eni ade ne mo ye madia nti obi ewu a omo do mo no manyina che omo ma ene omo ye de ma wo mo ne mo da wo fie ho ne de enye omo de enka ho eye no mo tra ho a ebusuan fie de se emfa nche ene wo ho nti ye kra ye nwanwa se omo de aba ha se ya pomo afifie ho ye no mo na tifie omo de fie no ama hai a omo ntimu na na agima ne de se onwi aba na timu so ho ene no wo fa se na timu nti nya de se bi ne wo ka no se wo ni pacho eni mame sanka pepe se kura ho nyina pacho kokono so efie no a wo ka se pacho fa ni nyina mame fa pepe e kura ho nyina we ni so e eno nka ho okay nti opanyini asama papa yi kade na wo ka fa na mde mi se dan no muni ba kokora wo fie ho na se ye bu ye no manya enan e wo honom dan pondu mienu mo wo mu nan will a wo ye no mo soso se mo papa na mo nana no se biebru na oni tumi so ye samase de ma ne men ne nana no mi ya na abra wo bu ye ne samase ne ye kan na mo wai na ye ni ho me wo fa ba kra de ka se o ye diade no diadini no diadini no ana na wo ho da wo no kokodi ni man ho enti tama o mo kwa kenkan wo no mun nsem a me nana ne ka kire me nana ne ma diadini no wo ne bi good enti ono ne dia no ekokodi ni man ho odi ma anapia ofapia na bibisa ofapia eno de wo ne man no because oni kola ni nyina aba be ye one ti no mo do wo ho pa eti won no kokodi na apia ho no no se obi nwu ya yentime nkan ne wo la wo ka ho asem na di be se ache mami ache pa eti nana ya ofa na onu di ade ne de na dwene amaso onim bibia kopim se obi wu a
ene kan will eti tama ye nana ne wuye na mo kwa kenkan will no omo koe na ase ensem na wo no ne de ni mu no na enye eno ene wo we se ni mu enti se mama mbisa osasem we so be yensam abusuafo me pa cha omo kasa be mama kwa abonten mo ti abonten a mo bete de ekoso no so be yensam anse na mo susu sensam anse se bi bro nye nipa na watwa na ni ahwe dan no na aye ana mo susu so bi na aboni tirima kwa yensam anse a embra kwa so de na wo se oye yako efene say high court me ofana na ni ti atwa muti a will nim ti muti a mu na court ni ko si say no mpacho me ofano ni ha de na ka esen ko no begina me yati a will nim no oni ha enti ni mu na no de yale ya ni mafa ne ko ye no ti will nam ko kenkan no ne bo wa mpene so etutu so sa will mienu ne pie wo wona na wu achi sa ana ba kukura hwan ba kuna ne kita me ofana onu ni di ade no enne kokodi aja pia hon na fio ko se okoje wo na kasa wo hunu wo ni bio wode ne will ko ja wo bi wono ani ene ma no wonu nua fi se no wa form se ne ma aha ti na woni adwene bia ne bibia ta ye kire se bibi sa betimi asi eto omo hu will no se de waye ne niema na okosesa no na good. opagine wo kasa kane no ususu se mame jo fa mame kwa bonten mame me pacho fa ni pia bonten mame eti ye de me pacho wo kasa no di kaka asembi udi kaka asembi na wo se koko a omokoye ye opanyina manko atia e na se bi bru ye yi wono na di otwato a obeye japade no e wo ho no na bra opanyini amanko atia ase no amonim se bi bru mabusua fie ni no e ba ne san e na mo anya nipa dodo na motifio na emom ono ne fam e na no mo do so tifie ho maame mbo ne omu ne se ekunu ene yire ene mma a o magada fie abusua ni ntimi nkoho sanse okwa ye de won abra ye si dan ne foforo no ho na kwatena fie ho na abusua ni bia nte ho ho na si ye na manko atia ne si fie no ene wo no ho atena ho de ne yire ne mma ade ye abusua fie de omu ne se empanin de nam di kan ne se empanimfo bia o be sori se bia ye pese han ye abusua fie ade na o mpese ye bebe fie ha eno no mene ne hwea me wofa ba ko sole ya no me ka se owuye no ena me ma me so sole ye ena on so wuye e wo ho eti na fa ekode ehu aba beto abusan ma obi antimi nko animo ena ma me ne kunu ne mba no fie on na o mo no koye family one o mo ko koye family ba ko mo no atifi ho ntino obi foforo ntimi nko fie ho ye beti uchese wontimi ntino kwa na nanu mpo ma da na aba betina apart from say fie amoye mabusua fie dodo sen na wo fin so aya no ne abusua fie aya na na siye mu wa abusua fie dodo sen mpacho eno nko ba ko pe mu ni bi wo ba bia jese ye kuro dadam de apart from ye kuro dadam de ye ni abusua fie ba bia eti eno na nana ne ba be siye aka se no ontimi mfa se fie no e ma na yire ne mo sere se ne yire na bre e wa na ho nti o ma ye mfa ye ma ne mfa abusua kokko no konko sibi e ma na yire ne ma no ne se owu a na chese na yire ne ma no akofam na abusua ba be opagini o papa si na afoforo kan mo ho meba o papa si dan afoforo kan mo nana wada roma o papa si dan na manko etia na o si abusua fie mo mo ayensua ho a o mutimu afro dadam a o mutimu no krewo e ba cho yana na manko etia ne si because onuanu mpanimfo pa ene de fie ni wo ho me pa cho me bisa se wo papa o nana na ye kan ho asemi wo si dan ma mo me pa yen ye yidan a ye kan ho asemi to nchen a mo wodan fofra wo si ma dan fofro bia me si me nana kokko no ne yere no ono anu ankasa oba bisia ono ane si na bro sai furo so si ho ana yene na manko etia so asi ne de nti se wo hwe wo enimu a se wo mo ka se wo na esima nka na manko etia ne esima na yanka beba wo enimu se dan ya me esima me yere kokko eno ni die ni esan se nya no si mo kokko ye nti mbe de mo pe no acho wo kasa mankasa nti o ye wo no esan se dan no nya no esima oba na me nana kokko ni nti no amodin wo ne mo se ono ani nkasa ni fia wasi ana odi bia ma ne nana odi na ade efe na agemahe no ne wo ka se o maame atwe manso a wo ye me nana no wugya wo maame ye nana no wugya wo ne ye no fa se ba wo wugya wo maame ne de no no kotwe manso wo ye
enti no Kenya we re nana no 25 years ni ade ntina say we kekenka na adwuma no wo court obi ye nyina ye court ho say mu asem na nya nkana na adwuma betie mu ho wantiem enti we eda ho da ono so wo bi enti omko fom kopi no a wo se nana ye wo di man say bia ya sesa onko fa we mo betu akọ na say we no betu matrezi akọ high court akọ Padaro ma wo so ye nana ma me hu di break akra me so me se me ye nana Padaro ma me hu di break me honorable Samorentry Udi akonwa bi me pacho there bi me assembly Ghana government appointee e was assembly my assembly member o man ko etia ha de o kana na ti so obi ase bi bro odi akonwa enti me ka so opanyina me mfom ye me ka opanyina wo se me ye nana minim se bi a wodi akonwa me pacho ne fa chem eja kasa mamintio ami de na me ka me pesa me ka ne se nana omo maame na mo se ono si ono ane fie no wakwa akosi wo fie obi asi kan bo ana wabre e de aye wajapade asi fie yeto odwan e de kopempanifo kan kokoda abusua ase sa dwan na no wo koda ase no hwan nana e wo ho ana adansefo ne hwan mo ya nas womo ana omo kan wonyina na sabe kafra empanifo na ubate ya wadansefo ho no mayo empanifo bi ona omo ho bi a omunim asem ni mu but for security reason ti mentime mo omudin but ba Madar Mamu de Munimu and Himudia, Mobeti de Moniat from because Momo ye expert. No Mamako underground, Aqua work it, Umubu de American, no crabby pea. Ya wa dance for be penny for ya Munimun semina fear no abacosem, you will be baby. It's a yentum, me patch of Fiona Crata, you nimber be was say. Sansa Munti, you Opanyine we building plan ya efie ni nkrata ankasa we efie nkrata me chese we ni yekoko no efie ni fie no mo sie no se ni gina wo so koko enti nya dan ne ho asem a edan a ye kan ho asem nya ni o so o ka se mi dana be ma ni sibi ma ne yire no aha ana me chese nya no kre na iwe koko no a ayi okoji na ayi ni surprise ni edan no koko no asi ni na we de efie o mu ka ho asem ye na nano ankasa efie wo si o ne ma ene ne yiri ti mu a wo yi bia ma enti no ho nkrata we de ehin sai fia ye ka ho asem eno na me se we no nini bill nya fie ho nkrata eno de mpacho me se ne mpesa me kan se nana no efia wa ye no wora wa ye ena me se efie ni nkrata we efie ni nkrata se adima ne di ade enti no de minti hu so de ma no de minti wo ka se bia ni ho na aka se nkrata ni bill de se bia bru obi na eye to se me ni wa ye se ena bill so ya na nya ade a enwanwa pi ye hye adwuma ya sei ya ho pi a obi a wawu dadam kura no yetimi kɔbɔ krata de enki ye ne nsa no ma ne tintim ti ya na sa ne ma ne enya nwanwa wa ye bill no enhye da nya ade a enwanwa pi ye be kom a ye de wosi ye bia no be hwe na e obi hunu kura from ha ya nipa dadam ne de enki wawu na ye de ne be kɔ hospital ma doctor for confirm say wa wuni ade na kɔhye fridge mu no nye de inka ye ne nsa no abokrata ma na tintim chibu ne de anya ade enwanwa bia me ka krata e kyerɛ sɛ ye wo nana ne fie bia ne de e na kro from ha ya akro ya ye nimpanyine bi ono nso obedi ade a wokɔ wode abonsan mienu eye ve nso de ma de ma asɛm no wɔ high court too minim de be ka sesi ai meba sesi a meka sɛ wɔ high court too onu wabedi ade edanya ye ka ho asem kura echen wono ne panyini echen ne ba na ne onu nso di ade ne kura nso panyini enso wose ne dia wa ye real amane ma enti bill ne dia eya na ye ka wa ye real ne nya bill nyina na ye real meme dispute se bia wo dia ne nya no kure ba se dia wunjina so ne se wa ye bill no etimi nya 100% correct me ye hwe documents a ekere se efie no eya asemasi dia. For instance, they all come once and say a year was man a year mammy penny coconom. What day at least size plan a bar. Size plan will be one who's a ye. What dear body dinner was so Sabama and the scene what didn't you dear you, and I bet you trim, and when I worry. Baba to me a Japadio, that's a boy, may ama me and memma, and to know I hear the Obani dia atoso, and one interest or banana netted in the modern. Essie, Sab brand mamma and no ye day. Di adwuma no ye okosi abonsan tie bia kokoo na papa no eye no se bia bru so oba de krofa ne so one ne nkoye dom ye nchekura nko wo chefa wo etu osima na nka no so so ensehwe etu wati ma prove bibi se ma me ne dia enye nwanwa osima na papa ma me nkasa osima na yire de krata no
ni din aye krata na ekwan wo ho so wo yesa but right now no de me pesa me kire ne say papa na wo claim say efie ne ye ne dia no mama hu documents a support asama wo kanom for instance allocation paper ne ne keka ho no papa idin na wo so wo je ne ni passemesi wo ni aye nhwehwɛ mu na wo de will aba nti me mete hey na ma ye will e de Opemsuo radio ama me ma e kire say Opemsuo radio ye media dey the prove say me na me beto asase si dai ya ban pacho empesa ma ba chase say wo ba fin so a ye kire ofin so no aye no time me na na to so nipa enna ya mo je port penya man kwatia finsuma mo bia ni se penya man kwatia fi ni sabre na openya man kwatia na ye de adwuma o ye kuani kese pa why ko fom na no watim onu an ko fu na anya busua ko anya busua onu an ko bu ni kwaye oba ekrom ho ekro no ni gina da so man kwatia ekrom e wo se ene e betu fo se mo nko pen krata e be support na de mu krai de enya strong enough e pa cho me see as we ni ekwa high court bi wo ho betima ko yi copy me say so obi ya villa tie me wa ye in 1984 89 sorry de me kira woni say will no wa ye enti we na ye na dia no asase de obi akoto a woni hwe na enye wa location paper to me be sasa allocation paper any other supportive documents kire say efie no ye ni pass mesi dia me ma example wa ha mesi ko high court too sa case ni da okro from ya diadini efie na esikro from ha no e chan diadini no enso de aye real amane ma enti sa ne ma we ni ya na enye ne ma bia enwanwa pi e pa cho de esi me no so me ngira so nkasa wo de no nukura nim nemom ma ye hu se efie no e bia allocation paper e di opanyini agema bia na wo kan asami na se ye bekọ akọhwe ne ye hu sa ne ma ne nyina na real keke e na me bisa wo se me metima kodwe ya se ye omo type ne ma ibi ana mekọ me lawyer ho no wa ye bibi sa ama me na me de asie madakem na dachi me twa bani hwe dan ne ye kọhwe na abnadu fie se Opemsuo radio ye ne dia because matana ha ye adwuma enti ye fama me ma na onyima mpacho ne pese me kan se wo no asema me kan na najima no onu di me na nana de o ma ni bi we ye ne ma ye ofama enso akoyi sa wani bi copy sa copy ye bi wo high court o ma koyi bi ye nana najima no ne ye fe ne so on fa we pacho na bisa won shada ntema asem na see you me say real no me ni hwe katia real no me nka say eye for now no de me nya me hwehwe mu wo real no ma ka say fake and I say your original me nka real na sem na me say documents be na support asem a wo ka no se papa ni wu na wanye nsamansi a we na ye optional uko ye nwa no muslimi for krom nya real because omo the Quran and a chaw ma de to what asia won hane ho nya real tie me e papa wa nya real la se die na nkamudi be ye ngina so se efie ne ye mo na ne dia de be nya so na ma che o se oba finsu nu tan ho no ameka no a mina na to so ni pensi o mo kekere o finsu man a wuti sa nu tan no ani fie a wo si obi anu se finsu nyina anu se penyaman kwa tie fie eno ekrom obi anu se penyaman kwa tie fie ntinya de se eya atro sem se enye se men ka se wo di troda na mom bibi sa wo se really papa o frim na wa anya real anaso obi hunu na akoye real se bi som e de e hye papa yi anase bill yi krampo ma na mabo mutini maye enjima no nsi bone me ma wo emfato hu bi ene bill ne kra ya njintum allocation paper papa ne kwaji ye ni sabre no e bia wo hina semesi na na e wo ho sa wo hina ne kra na sinsan enkrata ma no this is what I'm talking about ti sadie no san krata bi sa no se de matima keep documents yo hwa ache eti matima keep documents na che no ti papa na asase ne ya ma ne krata bia ye ti minya asase a edi bro ne e wo ho nso enya ho papers ti mo de kra de enche ye what you say se sabre ne dan a wo ye ma ne yire no monya ho krata aden po eno ono ankasa ne de oye ya wo ye ma ne ho no eno krata asem bia anim pacho ne na me kire say we ni de sense ye nana oba no de ni tina na owo ye ho nti san krata no wo agyeman no ho agyeman ne ye hwan ono na ye ne nana no odi na ade no agyeman ne we ono otu kwa wo abotire
na see ya when mu na oyale ya atonso ne man be fa ne ko he papa ebia na ne yare no ba tie me metiase se wo ka se bia wo wo hu tie me wo wo hu mani na wo hu se efri ye okoye ye ne dia me ni na me se tie me ebia na wo wani a wo de hwehunu se wo ko ho asem kwa asem a wo kan obetima nya amane ho ho no kre na me ka kiro wo ni ngina so a ye nkasa ebia wo sha ase na ne ho dodo no nti watia ne naji na wo ka so wo start na wo kasa so de obekọ hu bia ne wawu aha ya ahemfie wo ka asem na wo ni ngina so a wo bosofo di ye be ma sofo na provi wo bo komfo di komfo ne be kire ne nyankoma de oye ya eno a kire se wono na yes ade no enti se wo ni ngina so a enka empanyine si asem unim kura ne embisa wa menka because wo beka no anu beyi wuka ebia no anya nwan miensa bi agu baabi no kura na menka kire no enti wa yare ana ne hododo no watia ne naji a fair enough but okwa start e be mo ye say oti ase a eye to wo sa documents na ebi ono nso nim documents a wo wa o yes okoye appeal na okotia sa will nim enti ye koye nim no nyame adoma oti ase ne be bo apini no ene tetafun yitumi ni obi akasa wo baabi a no no document a wo yi WhatsApp ni ade won twa fransa ni ye ni aso ye fa ntoto ansa ne de aso atoto fom e wo fin so na ye hu nukura evom ti abusuafo me de masem ni besi ha de adru na wose ye nhwehwemu a edo na emom wo will na wo ne de metu wo fo se eno nko anya strong enough enti bomoden na necessary documents a e kire se efie ni ye wo papa de anom wona na de ano yensa ebeke bi na waya will ne de ye hu bebre wo be kom na nya sa nipa ne na ye enye de di kan ni enti said ya wo ma medie ne site plan kura ne building plan kita wo wa say no ma yenya mo papa de no with all due respect me yenya mo na ne de no na wenko a waya will ne de me se ko high court too Justice Dievo na edi asem no na anyame ya adom na ye pagya mu na se wa court of appeal oba wa ba wo to asa asem na aso sem na be fa ha na wo court nipa na wa ye nsamase e de agya ne ma no efie na nyini chen no enti ye hwema ni ye hwem ye nkase wa ye will is nothing to me for now na de enti bomoden see a benya document support mami kura fa na location paper ayira oni any other document but we buy building plan obi ahu ade we ya yes ye nim hwe kura dokuna ase eto ahye de enim se abene hwekra tai obi ngira wo se ye tete ade so what the person me kire ono enti that time no se papa ni sika kura de ye njintum se papa ne dia wa ya ma ne yire e na o ma so susu se papa no ebeda ase de odwan otwe adua beda ase ye njintum kura so de ye mfa ne se ye no kura e kura wa ya ma ne yire muji tu mu kunti wa ya ma ne yire patro what man say se de o mu kan ne te sa na se abusua muji dwan no na se maji atum wa ya ma ne yire kura ne yire din na egusu ti ba ye enough evidence kire se mu ma me sa dan ne de o mu ba hu bia enye yi na mu papa ne de no ana mu nana ne de no sa documents na ewai sa documents ne wai enti se wakofa bill abaso ye bill a enye wanwa me say di adini ebedi ade wo kro from ha edan a enyini chen no wo de aye bill amane ma enti sa bill ne de enye wanwa me empe ne me betima aboa ama mo nsam a mo kan ne mo be ye du a chen ordinary bill na ekita wo no na bill de yetimi fa ha yakobobi de wawuda dem so yetimi de enke fa ne nsa no etintim ohima me don se ne waka no no kwan no na ne mpese me kan se na najima no a say you offer ye friend na sense we die na ade nje na najima ono odi ade 24 years o ntia wo enumu ono na nemu anya me na ade ne dem no manyina ade emma na ne dem eni na ta 24 years kopun se na ne ya omode ba ha se ye hapo mo fifio na se ususu se obi betie man kan nye na najima na se almost ko abusua ni it doesn't matter 24 years ni and ono yakeka we no ono na wo court sa bro mu nyina wo man ko bi I don't think na me se kun akoma to ye me na me boy pini na najima no very good ebi nso kura mpokura obetima aka se de mabusuafo yi kan kura no nukura bi anim okasa nso eno so ye de be ye adwuma abusuafo kuma bi me mamu 2 minutes pacho mo sorry na mienu imbra ene mi nua fefe bi sade ma fe no anope na mse ma me ma fe ododo ma mente wonka
ena wa so pass me sa obi se wa shock pass me wa shock price me wa shock me na wa surprise me shock price wa shock price me mpani for me mamu nyina akwa bebru mother roman am what is saying papa what did they say your friend kwame dapa opanyini dapa africa beso offense yo opanyini wo wa fa bey me wo obey me de mpese me kan se keken ka we no bae no kani no ne maame etie mu ma yenkrata yani o ma ye dai bu fie okay o maame ma yenkrata esamae se enye nti so ka se we ne keken ka no oni ne maame nyina na wo okay nti patron so de na wo kan patron so me ye nana ani se we no wo opanyini afa okay we no wo mu din ewu esese mfu a nana edi ma ye nyina wo we no mfu a wode ma ayabusua ni nyina wo we no opanyini asem ne yendru ba bia wo ti ba bia me de adru ne ye mu dia mane nso ha ni enye hwehwemu ha udi kan ya na wundi bem nanso se ye hwehwem na efa we na wo se kwa na efa we na wo se kwa said yeti ha wote kokoso ada romanti yeti ha ye di nokre ye bedi akọ yadaka mnem eti be bia nokre ne da no ye de beto ye be hu bia so ye de begu nkrata so ada si eti de dokoto kwadura ne ye jam eti mon kama koma ntom yem ye hwehwem na omo ede omo asem ba ye na wo se ye tu omo fo ye betum mo am nso magi aboso na wo se ye tu bufo a ye betum tiawa eti mo mane nso ha na ofa agimanya yesusu sese bi ebru krata ne bi ewo ne ho no ye bebo apini no enu achi de ye beye wo achire ne ye nkesa ne se asema ye be kire panyini no ye mbe nkira akoda nti de aka ne nyina wo ye ho